Nnwom 88. Awurade, me nkwagyeɛ Nyankopɔn, mesu mefrɛ w'anim, awia ne anadwo. Ma me mpaebɔ nnuru w'anim. Brɛ w'aso ase ma me nteamu, na nnebɔne afono me kra, na me nkwa rebɛn asamando. Wɔkan me fra wɔn a wɔkɔ amena mu mu. Mayɛ sɛ ɔbarima a onni mmoa biara. Wɔato me atwene awufoɔ mu sɛ atɔfoɔ a wɔde wɔn agu ɛda mu a wonkae wɔn bio, na wɔatwa wɔn afiri wo nsam. Wode me ato amena donkodonko mu, esum mu, ebunu ase tɔnn. W'abufuhyeɛ hyɛ me so, na woma w'asorɔkyeɛ nyinaa gu me so. Woayi m'amannifoɔ afiri me nkyɛn kɔ akyirikyiri. Wode me ayɛ wɔn akyiwadeɛ. Woato me mu a meremfiri adie. Amane ama m'ani akusa. Mefrɛ wo, Awurade, da mu nyinaa. Metrɛ me nsam mekyerɛ wo. Wobɛyɛ anwanwadeɛ akyerɛ awufoɔ, anaasɛ nsamanfoɔ bɛsɔre ayi wo ayɛ? Wɔbɛka w'adɔeɛ ɛda mu, anaa wo nokorɛdie ɔsɛeɛ amena mu? Wɔbɛhunu w'anwanwadeɛ esum mu, ne wo tenenee awerɛfiri asase so. Na me deɛ, wo Awurade na mesu mefrɛ, na me mpaebɔ tua wo hema. Awurade, adɛn na woto me kra atwene? Adɛn nti na wode w'anim hinta me? Meyɛ mmɔborɔni, na mereyɛ mawu firi me mmɔfraase. Wo ho hu akuta me, na metɔ ntintan. W'abufuo abu afa me so. Wo ho hu atware me. Atwa me ho ahyia te sɛ nsuo da mu nyinaa. Ɛbom twa me ho kanko. Woayi ɔdɔfo ne adamfo afiri me nkyɛn kɔ akyirikyiri, na me mani kɔ sum mu.